2024 ye twa mu na 18 December na afe omuji sesika ekosi se ne ba ne se na ade sika ne ma won me pa mo cho mi wo fie ana akos eni amele ye eba ase minim wo mo se wo mo kwa akwaji low na low emu odu enti age se wo mo ye won say ekuokuo enti no wo mo pe sika de akwa akotum asana ye de sesika na ama wo mo enti se me de ma wo mo a o mo de sika na ekotuma makuofuo ni nyina ana se wo mo mienu no mo de tuma na o maje wo se group to de kotuma ma group ni nyina me pa cho hai ngenti o ha enti no wo mo share me bosome no enna echina saa manante wo saa akosu no podie wo fra na wo fa na amalia yi de wo fra na onfa ajisa me fra akosu kan se akosu ma fra amalia amfo ansana akosu no fra amalia no wa fa wo ma ha me saa me so se skala ya meje ye no what they say na ba na de breb wo no me ba de breb me na ye 50 million na me yare wo mo anim ana me use 10 million ekwa me wo ya de eti wo mo kan ye me say wo mo epe 40 no na me su yo eti wo mo de bie wo mo no ka kire me say akoso ni amele e bie no ka kire me say wo mo ko ji sika na wo mo be ma me 10 million na chese wo mo ji 40 wo mo de bomba ma 50 na akosho 10 nim du wanya usika no sa eti no me ne wo mo nyina na ko ba bia tafo YouTube kan flan share wo me ne wo mo nyina na ko na skal me yiye me de kan share ameli ansem ameli abo a chewie no wo de ma akos na akos so boss wo ne ye nyina ya sole ko ye eti didi musa enna eche na china afede me ye ayi apapra ni bi azuzum lion ahomache me prana me ba be man from say ma sika na me de number bi sende number bi so no fa say skala me de ma no efa sende ma wo mo me so me ba no o mu gemidi e wono na ba bi o mu tie no nzongo suru no obi bo efie bosia woji 10 million ya bosumi 2 million etu woji 50 million bosumi no 10 million megie ne sana me pesa me ba ne be megie ya no me de mizum atade no penyina ekọ wo mu fie ekọka yimi se hwe kwan ya bode me first to scan no anama kwapa bosia no muso bia 10 million megie ne scan no March 3rd March na me koji scan no enti April 10 no ana sister we akoso e ma me 10 million e chance ye ekotu yaye just say April May June July August me sure na sika metua 50 million won si won ko 50 million me sure de yakono me ntimi me ne bla bi etone mattress abroche for mattress na me chire na me se no ma hwe ya ma me ba chimi aton eti ya to mattress no na me se so o ma me 60 million ma me fan ko tua na me ntime san fun ni nyina me ka kire wo mu wo mo so de nya wote eka bia ya wo ba ho bia no ye be che tua me nya ka me bo be che tua se agboche fo no so aba ya wo mo ni ye ya akonta agi wo musika wo fra wo se enne echina lecture na se me de bre mo na ja maka ebi ama me to mo ji sika na afia ba afini na no 18 di December oba pa na ye den no mo hu se oba na bre usika o mo ba wo se bombo se me pa cho enna mo sister ba akoso ana bene ne ye zum na ayo onu na ma mi ehunu wo mo ntem no so ka se wo mo ji seska wo nyina chi no me to ne flowers nkete na wo mo akoso e be ka kire me se wo to ne yi akeka duro na ma me no se wo de sika ba obe man bebrebe no mo nya faso e de tua me kan bisa no misa na me yare da wo misa tam 20 million e ma wo mo me fa ka ko mu fie ansa na se kan wo mu tua e me se o ma wo se me ye nipa me hu de me kampo ma me na mu akwa didi mai o kan begum se na o mu kire se akeka duo no emfaso wo enti sa me de manu a o mo benya mfaso enti de di kan 40 no no mo so o mo de kope bosia no mo de akoye dai
Minim dia ko mo de ko ye. E na omuntuai. Omo so omo kwa akoto akakadu sa ma omo 20. Anu kwa de me fa ka ko wo mu fie akoje. Aha. Na 20 na ade ma omo no edi se ansa no mo se ba ho so omo koto akakadu. Enu no wan ba ji omo hye me na otwe. Edi na otwe mi enu na mako tafuji ji no na be pesca dia to eduro. Oh. Na me san fa do pin. Anaju bia no ko wo mu fie asa na omo de pesca na ede. Ti se wo ba no plot no ya je afri ni se mana wakotu aka. Makotua se e ba sa no na me pese me ba de hu se bia se na metie. Etire ma me di me ka me ko wo mo ebo efie. Efie bo san wo ja ko je de se no me ba ni nim se na asie. Ti se efie bo sian watu awie. Ai se na ayi no ai ta many mo na me pe bo sian 60. Ono ni dia 50 no. Na me pe 10 minutes so na me se wo nyim bi da na se. Wontwa Udin. Na pepa won se free. Pepa me anya sa da sa bi de kemetua sa. Na wo de wo bosia no e ma wo mo no wo ka se o bisi ho ana so mu firo mu pem na ka so mo de 10 million no be ka ho. So wo mo amienu. Se on be ka ne kura o mo amienu na ka se o mo de se ka no e be ma me o mo ka sa me so na me se ma use 10 ntino. Man ka sa me so yo. Na kire se wan kasa de ka wo de mamu wakoma pem. Oh. Eba ya wo de atoto mpanifo bi anim ama ya kan tro me se wo hia usika no man fi. Me pa cho ya na me frɛ mo fo so frɛ mo fo so ntino ebe ya 2 months ni mi ko mo fie me ko tra ni ase amele eko meeting me ko to akosu no me tra me ni akosu be tra amele fie sa tam ono wo pɛ no wo bae nti me hwa na ade ya san ntino mai bi wo ye kramuni ame first allergy me pa cho wutwam nya me pesa me ka asem che wo so mi ntimi nka ana me ka ni nyina a kire no wo mo gina ho obi se wo mo se ai eti bi ka sen ka allergy ni mfa ono no number ma me na nka ya na ma frɛ no me frɛ wo mo mienu se allergy na frɛ wo mo ni wo mo kata se wo mo pekwan ya wo mo de betua se esika no tie so mo da so ya adwuma ana mo adwuma sai me ntimi nkire ya asem kase wo man mu ke kaso de ke dan tete so komo yo ma bi so mu tua ebi kura komo tua wi because se de kwa ma ba se wo ma da mi ana aboche for you say wo mu wucho mo ntura wo mo fa ade emfa emle obiem ana matches ne kwa sa so enya media obi die na mete ho ye to bi a ana minye be ya to bi die ne kese eno an nti ye ya akonta ana bra na ye de bra ne se o sami ada ache se maji nam sa menye se ka maji anka me da beto be eda sem mo me ma mi kan enokura sem be ne wo mu oboa ana se otwa ntro ntro ba kokura nim no kure tro do ma me na de na muntua ne ka na ho na munye nyina me so me ya na no ya idi bunya ya ne kasa se ya di bunya ya ne na o twi ye mu na o twi ye na o twi on joda na mbo joda it kan be beba na endi ya kana be so ti ya ne kasa ya kura na ne me wo ne fun me charge ne free ti e free na me achire na me fa ya na mo se ya miss call na me free se wo ye di adwuma na me ya ne de se na munya nchene na me so an kakra se de be ya minti tra ho me na no so ana tiki me so an kakra se de be ya ka busu na o twe ya wura mo na manya bia se de be ya ma me hana ko Amelia na said me maami ke wo se no kura se entura se bi anim wo se moje ye afe baako ni na afe baako na adwuma be poten na mokwaji loan no a mode yeye no akra kan se ska ye bo ye de adwuma franka kamne kan sika na ya swati ama na sika na ye na ye ko ye na nye yi mode ko ye dai ka ye se bia ko bi be bo ye na sika na ye nya bia fa nyama do so the fire na mo ye na ye se ni sika no so ono so wonye ye boni ye se fe ni sika no wonye ye boni wa ye boni dia na ka ye boni nipa boa wa boa enti mefa no se afe baako a sika no bedim ho no mo antimi afa anya adwuma bia ko sika na se ko lo fo ye na je traya se de be ye benya sika na ye etua man
ana mo gye di kotua aka bi na adwuma nsɛm so yɛ basa Oh, Daddy. tie sɛ mo betua ne da bɛyi Pacho. Yamiani. Monday. We been 20 million. Na end your table as ɛyɛ asɛm o Pacho. ka deɛ dantete soɔ Gina Cromwell, I think I have from a catching the can in. Can you prefer with you? It's over. tie sɛ wo sɛ nkyene na atɔn no kakrakra And China, I am a cofana. No friend. Amelia ma for say ɔyɔ wate Pacho. for say ɔyɔ ɛka deɛ dantete soɔ ntina na meka kyerɛ sɛ sɛ ka afe baako ni ka mutua ka Fear you crown. No, I don't follow. Hey, to me, what none would do for Mossa, and I know we never would have. If you hire price, asɛ mete sɛ wɔ sɛ dwoada betua 20 akyire na de 20 aba Pacho. na 10 na woka asɛm no bɛma no no Say, you are a bit fear 20 minutes. Now, ending near the balance. balance sɛ You say, can I put you 50? Here, the 20 Rebecca said. wo sɛ mo sika bɛdi m hɔ maame wabɔ ka bebrebe And you know, you fear we are young Janova. Pacho. If I your papa or no. okay Amelia asɔre na maame ntena sɛ mekɔ bi manka bi deɛ ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa me tu mmere a mekyerɛ siesie a san sɛ mempɛ sɛ wode ntorɔ ɛbɛba afidie so sika no sɛ mogye ɛde kotua aka anaasɛ mogye mo amfa nkwankɔ yɛ dwumadi sɛ modidi a bible no kwafoɔ wa maame brɛni mu kakra brɛni mu wodin de sɛ akɔsoa akɔnsu deɛ wote he fa tafo ha yi a adɛ na maame sika ma mo anakyɛ saa deɛ ba adeɛ sɛ woyɛ deɛ adwuma oh maame waturi mu akɔhwɛ nkwa paa o oh waturi mu akɔhwɛ nkwa papapapapa so wɔhwɛ sɛ wɔbɔ mo bosia akyire no wasa abɔ mu bi aka ho oh Amelie su me koraje me sem edu ba bi ahokyerɛ ya paa ahokyerɛ ya asɛm o asɛm paa Amelie tini su ade bi ne efrɛ na ahokyerɛ na ba so a asɛm na okay bible no kwafo fi ha yɛpɛ sɛ yɛhu no kura wa asɛm ni titi prophet wo fi ha prophet yɛpɛ sɛ yɛhu no titi sɛ anokwasɛm sɛ Amelia wɔ tini su deɛ nanso me mahu obi otimi di ne suo brɛbrɛ asɛm bi so na ayɛ mɔbɔ na ayɛ hu obi wɔ bɔbɔ sen a di wɔ dwumadi yɛ so wɔde kɔyɛ so wɔde kɔtɔ akakadu Amelia so wɔtɔ nkyerɛ bi wɔ nyɛ hɔ no mde fa obi wɔ hɔ ada no sɛ obesi asi fufuo bi no pintin pantan ɔne ne yere ne ne mma ni kunu ne mma obi obesi saa da no na wɔtwe da no enya asɛm ketewa prophet sɛdeɛ bɛba hu mɔbra ba mu yɛpɛsi hu so wɔn gyi sika no wɔn de kutua aka bi anaasɛ dwumadi a no pɛ so wɔn de kɔyɛ no ɛno na wɔn de kɔyɛ ya ɛnɛ sika na akɔ akɔhyia amana da no wɔn so asɛm ɛdin no yɛ deɛ amatiwa na akɔso atiwa na ona di sika no oni Amelia nyina na gibo mu ana sika na akɔyɛ ka sika na akɔyɛ ka mama mia sabo akyiri ka enya asɛketo ne yɛpɛsi ehu sɛ sika no so omugye se omode kwa akɔdi dwa mmiri kɔhye omudwa diem ana so omugye di kotua aka mahu bi pɛn so di akosua akwapa no kwafa akosua tiwa na tiwo no one Amelia ma me odi ni bi sɛ ɔmo kwaje ma me nya akɔ sika sɛ 50 million
40 so mo di ye adwuma sika na akoka kwa ya papa no kwa fa pese hu sa akosua tiwa ne amelia omo ji sika no mo sa di kotua aka amra me seni fa mo di koye adwuma nkasa nko benkum tenten mo di ye adwuma na sika no na ahye oh amelia ko akoma to yem hano me koto a eze koto a me yusu no adwuada na amanfo a omu twantro ewo dwumadi ewe so no adwuada na e ba koto ewo SOMPA se mpeni paso ene bible no be kasa sisi ya ti opem wa so anu mahu prophet no aboam na musika agina saa no na oba koto wi a ne ya sai akrokro Omuka jonso omo anye. Ko se sesi aso no da so ye omo agida ye adwuma na anye. Omo anka no kura ankyerɛ wo. Na kyerɛ sɛ yamfa loan na ma wo mo. Saa no muka kyerɛ wo. Wo mo si yamfa ma wo mo se so da kyerɛ. Saa be piem si ya de ama wo mo. Oh. Prophet etio.